Ebusama ma wakwa ba fa umbra Ghana SMTVGH mesro like, comment, subscribe. Turn the notification also on so that anytime you post a video bit say we are share usambekebi. MPP for a word of advice for Dr. Mahamudu Bawumia. Now you're the incoming president of the Republic of Ghana. Now advice a very very fair advice and straightforward advice. And he say Ghana had no ye who say asofofo no ye won chichemu bebre ye wa asofofo bia omu ye NDC asofofo ena ye wa asofofo bi nso a omu ye MPP asofofo ye wo imam bia omu ye MPP imams ye wo ebi mu nso a omu ye NDC imam. In fact eye nkofo omu ye fetish priest na nanu mu kra no ye wo ebi ma omu ye MPP ebi musu ye NDC. Say politics are the mining ma to the extent say even religion. As of for abusi Yakufu from Yakufu ama omu word say omu ka sempano echre on mine crampo no omu take sides. Na sides omu take no enye easy. Omu timi ye propaganda ebi mu kwat make say na nchibe maku 32 and omu sacrifices to ensure say John Mahama became president, and so on and so forth. And it's a bad sadia MPP for catch Dr. Mahamudu Bawumia say. So baba man, I mean I don't know by your mampenia. Only as of for omu identify as MPP pastors on kwan omunye juma. A ban of religious affairs. And she say unye pro MPP pastor, unye pro MPP imam. Unye pro MPP fetish priest and any MPP new omuni asem Bawumia by new omuni asembia. Now I think that is the way to go because who saying this for baba mono almost sorti omo crofo as of funny bia no be support the MPP NDC the din na no ebimu sorry daima omo ebimu the talkers ama omo ebimu enya diplomatic passport ebimu ma omomano omonya appointment ebimu kra ma appoint omu so omu chair boards. In fact bakubi kra wo hodie na board a oche enen na board no na any existence so but essence say you promising say ye ba ube chair board binti as I said your mama create board no by force na in fact edit no. In fact omu ba ye kra no omu be office for prophecy be kaya omu be office for receiving prophecies. When you know job for the boys and no. And see, if that is how the political game is going to become, MPP4 cannot sit aloof say omudie omumpe na muna so the right debi enye jumasa eso omunso omufa omunti shame eso omunso omunti sim because in way sorry on agenda omuye yen enu na mind MPP ewo position ene. And as part of your campaign, as I say, MPP4 NYZ app. NYZ app always NDC4 be use tactics na the BTR. No ma be sell man area sky create luti no ma che chendi aban. Yo. Second, adeba kubi wa mesre Bawumia ne se so oba power onhwe asofo a wo mo pe MPP na wo mo no mo nya adwuma. So wunnim na wokofa osofo a waye ne ho se onu de on support party bia pe sa asofo no enya atwom because nobody owo Ghana no wa say so media me neutral me ye sofo hwe ma men kan Bible masem kakra mbi nkyerem ebira ye di Solomon ebesi hene no na Solomon nunu apan ne ba ko ho a na ono so qualify se odini Nathan na we odifu Emma Solo we David ebira Solomon nunua no egbe ko frefre asofo bi kan ne ho se onu no di ade no pena Nathan a oye David difo no ekohunu Solomon ma me ka kire ne se hwese wukunu aka se ode wu Solomon be di hene no wunua pan ne afrefre asofo bi ene o mo gada so onu no di hene ena Nathan na oyo difo no ekoye kululu ni Solomon ma me koye kululu na wo mu ko hu David
na amunum wa yɛde Solomon bɛdi hene nti sɛ ɔsɔfoɔ bi ba wo life ma hunu sɛ ɔwɔ wafa anaasɛ ɔni wafa asɔfoɔ no bɛbiri wɔ hɔ a ɔtan ɔba bɛ na wabɛsɛe wo nti nka bira Nana Addo ba power no nka wɔ sɛ ɔhunu wɔn a wɔn pɛ MPP saa asɔfoɔ no de national cathedral no hyɛ wɔn nsa Duncan William ni ade obianu wo a onim Duncan William bianim sɛ ɔyɛ NDC ni agina asɛm nti adenta asa nkrɔfo no twom ba wa mamu wɔn bɛgu amamu ɛwɔ Bible mu nti hunu wɔn a wɔdɔ wo hunu wɔn a wɔpɛ wasɛm na fa wɔn bu man nkɔka sɛ democracy nti wokɔ akɔfa obianu sɛ nipa yi ɔka ho nsɛmbɔne ɔtan na akɔfa no sɛ democracy nti ɔmmra mɛhyɛ maban obɛgu aban nti yɛsrɛ ba omia 2029 ɔno na ɔbɛyɛ president wɔ Ghana wɔda wɔn mpo ba omia bɛyɛ president 2029 and mesrɛ no me deɛ mesi ɔnhwɛ asɔfo a wɔn dwani MPP no ɔmfa adwuma no nhyɛ wɔn adwuma bi ɔpɛ sɛ asɔfo no yɛ no ɔnhwɛ asɔfo mo pɛ MPP na sɛ wokɔfa saa hwɛ ɛyɛ a yɛkan Bible a lot of people wɔn blame Bible ɛna Bible na ama Ghana dabi hwɛ ɛyɛ asɔfoɔ mpanyinfoɔ ɛna ɛkɔ bɔ pɔ sɛ wɔn bɛkum Yesu ɛyɛ asɔfoɔ mpanyinfoɔ saa asɔfoɔ mpanyinfo wɔn na ɛkɔ bɔ pɔ sɛ wɔn bɛkum Yesu ɛnyɛ asɔfoɔ bia wotu ase nti sɛ mo ɛyɛ amanfoɔ kan wɔn na asɔfoɔ no ɛna asɔfo no dabi yɛ wɔn nyaatwom Bible sɛ nea ɛma obi qualify sɛ ɔyɛ sɔfoɔ sɛ ɔnyɛ nyaatwom ɛna nyaatwom so na ɛha ɔman no sɛ galamsey deɛ yɛnkɔbɔ mpaeɛ ma na Onyankopɔn no ɔno bɛfi so abɛte nsuo no a ayɛ kɔkɔɔ no anaa galamsey nsuo a onipa etu galamsey ma nsuo no asɛ no yɛmmɔ mpaeɛ na Nyankopɔn ɛmɛ healing nsuo no what kind of prayer is that? But because wɔn afuruma yɛ ma wɔn didi ame wɔn afura kutukutu even fasting kura wɔn nyɛ bi mimi hu obi ɔyɛ fasting bi a ne fura ayɛ kɛseɛ da nti hu ɔsɔfo bi a ne fura ayɛ kɛseɛ a ɔnyɛ fasting oni contact bi a ne nyame oti ase nti me deɛ ba omia mesi 2029 obedi adeɛ wɔn mpo obedi nkunim na odi nkunim a ɔma wɔn gyina die nti ame national election na ɛkɔ so nyinaa no ade baako na me bɔ mpae ne sɛ Awurade ma wɔn bɛbua ba omia ma ba omia nwini ukonya regional chairman bi ni ade a wɔn support a wɔn bɛ mafia candidate no nti me deɛ na me mpae bɔ ame bɔ but me hu sɛ wɔn wie no we ba wɔn nyɛ adwuma but for 2028 deɛ I believe in the name of the Lord sɛ ba omia bɛ wini nti wɔn a wɔn ahyɛ ase yɛ tactics ni ade ni nyinaa asɔfoɔ na wɔn awe mu ne mpɔtɔrɔ na wɔn nso wɔn kɛse MPP na ebebua wɔn atifi wɔn nom na ebebua wɔn atifi mu forget wɔn na obi anyɛ adwuma ɛna manso adwuma mu yɛ nyame nhyira mu nyame mama ho Ghana for me kyerɛkyerɛ mu mɛma ɔkye me mɛma ɔha me mɛma ɔdwo sɛ ɔman Ghana ɛhia mpaebɔ kɛse na Duncan Williams ɔsi yɛ mmɔ mpaeɛ sɛnɛ ɛbɛyɛ a bunsam nyame bɛsi saa lɔsus no a sɛme gyamfi deɛ aberɛ wɔ ma no sɛnea bunsam ɛbɛgyae saa gyamfi no ayɛ n'adwuma na saa lɔsus no ɛto atwa awerɛhosɛm kɛsekɛse paa na saa Christian councilfoɔ no sɛ ɔman yi bɛsɛe a wɔnom contribution ɛso wɔn na ɛboa ma ɔman no asɛe sɛ wɔn na wɔn nsa kɔgu wɔ sɛ Mahama so sɛ ɔno na nyame asra no ngo sɛ ɔba bɛ di ɔman no anim na ɛde akɔ ɔde sɛ bɔhyɛ asase no so na Ghana for sɛ mohwɛ a amamua Mahama ebuo no wɔde ɛkɔ bɔhyɛ asase no so a ampa na Duncan Williams kakra me de meka ma kyerɛ wɔ ne sɛ
sɛ wobɛka ya time wana nado ɛka sɛ wosi cathedral ɛde ahyɛ Onyankopɔn ne onyam na Kristofoɔ sɛ mowɔ activities biara na mokɔ hɔ na moakɔyɔ na ahyɛ Nyame ne onyam sɛ mpaeɛ na mpɛ sɛ mokɔbɔ a na mokɔ akɔnkyene na mo pɛ sɛ moyɛ a na mokɔ hɔ ɛnam sɛ ɛdesan NDC-foɔ no wɔn mpɛ sɛ animonyam bɛba ma yɛka sɛ Nana Addo ne si cathedral no nti no ɛkwan biara wɔn fa so sɛ cathedral no wɔn means no wɔn fa so wo Duncan William na aka ho wɔntumi ansɔre yɛ nyina anka sɛ saa cathedral no yɛde hyɛ yɛsi ahyɛ Nyankopɔn animonyam ɛdaakye biara no sɛ yɛpɛ sɛ yɛkɔyɛ ɛsɛnhyiamu bi a yɛkɔ hɔ Adis for him says Nana Addo tumi si ya nka yɛ animonyam kɛsekɛse na wɔn so ho yɛ no wɔn mpene so ɛna wɔn de kɔ court wɔn de kɔ court no Nana Addo nam sɛ amemboɔ no wɔnim sɛ yɛmfa kitikiti ɛne ahunahuna no nti no wɔgye mu ahwɛ sɛ nka court de nwɛɛ bɛba ansa mu nyinaa mo kan mo ano tum court amfa mwae na amma ya yɛtwɛn emu ana election no campaign du so NDC fo kuro yɛyɛ wɔn de adesan ɛkɔ court sɛ wɔn ma Nana Addo NC saa cathedral no wɔn bɛka sɛ wɔde 58 million akotu amena asɛe sika ɛna no wɔn de yɛ campaign mo Christian Council for mo ntumi anyina am protect anka sɛ saa cathedral no ho hia campaign no a wɔn de yɛ wɔ nyinaa no mo nyinaa na mo hɔ mo ntumi anka bibia amfa ho ya wɔn egu Nana Addo anim sɛ wɔn adisika wɔn akotu adesan bura 58 million ɔmra NDC fo timi yɛ adesan amumudeɛ kɛseɛ pa ɛkyɛn adesan wei no na sɛbi yɛsi cathedral ahyɛ Nyame animonyam mo sɛ mo mpene so na mo ampene so Nyankopɔn so ɔwɔ nyinaa ɔhwɛ ne yɛkɔ so ohunu ne yɛkɔ so yɛ o na wɔka sɛ yɛnkɔbɔ mpaeɛ na afei sɛ mo asɔfo a mo wɔ Ghana no mo bɔ mpaeɛ Nyankopɔn tie because say nkontompo ya na Mahama no de bu ɔma no ne nyinaa mo sosɔ so mo ama ya gye nkontompo atum sɛ utwa nkontompo a ɛna yɛ Nyame asɛdeɛ na ɔkeka sɛ yɛnkɔbɔ mpaeɛ tamwa wɔn yɛ campaign etia Nana Addo sɛ galamsey sɛ ɔma no wɔnyɛ wɔresan state of emergency no mo nyinaa asɔfo Christian Council for mɔkɔ wɔresan galamsey side ɛkɔbɔ mpaeɛ etia Nana Addo mo bɔ mpaeɛ ɛsɛ nsuo ɛnɛ Mahama ameyɛ hu sɛ galamsey no wutu a anasɛ wo sɛ kwaye ne wɔresan sase no a ɛyɛ normal ni nyinaa mo ntimi ɛnkasa mo bɔ mpaeɛ anasɛ mo kɔ nanim tam mo wɔyɛ campaign tia Nana Addo no mo nyinaa mo yɛ campaign ni bi bra ɔba so a galamsey no wɔ so a ɛsɛ no mo kɔ nanim no yeyi wɔresan envelopes hyɛ mo nsɛm ɛsan hyɛ mo imam abɔhyɛ kɛse no mo ntimi a musa Nana Addo wɔresan Mahama sɛ wɔno a na hyɛ bɔ sɛ galamsey no wɔba obetumi asoa no ɛnɛ ɛkɔsɛn mo nyinaa mo aka mo no atum na Duncan Williams sɛ Ghana ɛbɛkɔ yi a wonim sɛ mpaebɔ a ɛsɛ yɛbɔ ɛma ɔma no ɛma Mahama n'adwene ɛsakra ne saa dwumsɔ no ya nkanea enni ɔmanum nanso so wɔsi wɔyɛ agenda 11 or say agenda 24-hour economy wɔsan de ato so sɛ wɔsi 24 economy market wɔmra awɛho sɛ baabi a market wɔ hɔ Nana Addo no mo asi market baako 7,500 wɔn kɔ dwiri ni nyinaa gu no masi wɔn deɛ wɔ hɔ na Duncan Williams wei wonim sɛ ehia mpaebɔ anase Christian Council for mu ɛsɛ mo hunu Mahama na mo hyia no
eka se ne wo ye no enye yesi dwa na edwa no mu ho no kura obi kura ni na abrusan ani bank na wo ho omo ko biri ni nyina to aguse wo mu si wo mu de no ye omra mu nyina mu nim se saa edwa no a wo si ero nyese de san afepe ebe ko mfie na ebe du ho no mu ni ho na sika no ma che adi enti Duncan Williams nyese onu se Ghana animonyam abo nyame animonyam abo Ghana enam cathedral na miensie no ene de toso enkonto mpo Mahama nam di bu ma nyina no monitua masunte montimi kasa e wo ho dwirimu a wo de ne krono a wo bo nyina no montimi kasa ai wo chichiri innocent people egumo nyina no the same Christian council for montimi kasa ai na mole tutu ho a Duncan Williams anado amemu a mo no ene Mahama amemu asese wo buo no wode tutu ho a de hene na eye magana ede nkoso oba o me bia hia empuntuo enye se yekototo enkukọ amankrofo se wo mo chichinwe enye se nkrofo tenafie omunya adwuma nenso so omoji akatua bese emprenu enye se edison journalist yetuto kasi ama omo no matwa nkundumpo ama amembo no enye kura esiyeye enti Ghana hiampa ebo nempa ebo no nyemo asofo na mo nyame begina mo so tie mpa ebo no nempa ebo no kura Ghana fo ebo no ne se ekwan ya Mahama efa so ase wo ma no eno na se mo ko ho mpa ebo because emre bi beba no Ghana yenti yedni kura wo wiase amansan nyina so asinse natural resources wo edipagi yemu no nyina Mahama ese no wo sei koko wo twere nyina ato agu na emra wo de aba no wo ye ne saa se ne be ya koko fo no be ye processed no mo toni ama wo sen galamsey fo no na o me de to gold no na Mahama ne bi da free say saa sika koko no e mankwa but ensuo mankwa wunya gold na se sukom de wa gold no betumi ajo nkwa sukom betumi akum ena no so ndanchen yare a ebetiatese wo man mu no yeso anu onyeye de nke ne beso anu amna ye ne agenda 111 no ye hospital no obi a yare obekọ ho no enu na sesei wonpe ho asemu ni ane ese liver problem ene ese dialysis ya ene watwemu no ndi Ghana fo mo nsori o na Mahama wo se o ma no abetom ne bin kura no ye nti